Curse no bia ye beka ni twi kasem say yadome wo. Okay. Na wo ye bibia enyi. Okay. Enu ye frɛ ne sa. Bia curse entimi nya no ni de obo na blabo yi. Obi wo ho a yi enipa 100 se omu gina ho se emu dodo se na curse enya omo obenya be 40. No me asem no on se duabo eye te se obi afre ensuo ana se tumi bibia bo dua. Enu ni nya no etimi hye wofu etimi hye wo nan ne ade ema ne kunu ye won no me curse chese no do de nano akese o se obebre ade ado nsa besombia enye yi eni duabo ni gina eyi but difference ye dey ewo mu nipa bia wote asase so na wo ho ntowo a wo bodam ye abodamfo bebre na mwasase so a ne ho kama o sha atare didi wo yire wo manso koto wo no nko kasa efise nsam na efa ne tirim na adwene nyina chese wonim di abrabo no wonye ye wo mo a o makogi bosoma na omunya ba okay omunya awale efie ni muwuwo sikeni ho na o makogi tumi bia ba fie ho se tumi ne meboa afa tumi ne beboa wie ya omu ye tumi na tantade omu ye ne rough bosomu nya papa mekwa asole meye sei mumia sesa nkotumu eti ebasa na suma ne koni kromo a beye na adie na esefie wona ma beye di ne hugim to be sefie oni penyina no omu se o eye no me bosomu okwaji baye na edi omu sunya enya no kore suma ne ko Emo biara akwaba edema too much GHTV. Orofo ye ba be di komo kakra. Bempah no ayana sometimes obitimi kosofu bi ho anase malam bi ho anase Okomfo bi ho. Na ade a edi ninya ana ade ma na eberebebrebe no na akwakọ wie se eye maame no me ana papa no me ana ne na bi ana obi a waye no mfunsuo bi ana aboni bi ana amasa ade na ede esi woni pa na brabum. Sometimes I need a type say on say a day in a bassa, the test say a dinty cry and a money bassa, and the custom says sa ewo ho. And I say it was say nipano na braba bono na mana bassa, and I say ya the wono and I didn't ya. A do brave say dia near penning before or my dog company oh so soon and say it me no my principles in some be same. Tene santi no mene komfoba na ma de ahia yen konye nkwaje ntia nye me pensen sim no fambe so yatifo ne ahwefo Ovoye mo atanse Mejo so papa na hoye eja dawro ma bibia boko eja mose pia obetia watifo no ahwefo aba me tia me tifo no mahwefo nyina se eja mu nso amomo no mo ho ban pia Ovoye be din komo kakra. But before see be din komo akọ deep na me di kan bu some first question we see ka se case ya case kura no ene ne dey case no obi a ye beka ni twi kasem say yadome wo okay na wo ye bibia enyi okay enu ye frɛ ne sa okay wow so sometimes we be me ko baby even kura me sure say the do na bia ba woni pen ende bebre mo say no me ne dani pan so ebi wo yesi ne maame na adome no ebi wo yesi ne papa ebi wo yesi wo bi adwuma bi panyini bi ana different aya na ede ne ma ne basa na ye no kwasem pa se ewo ho sa ende ewo ho bebre so ne wiase ma wo yi nipa 100 a enno me eda ebi so bebe me so na na me hu wo eno ne sa no nipa ne bi pia ha kwan pe na me fa so me wu zampa de nipa na kan no kore on say wo anya no kora wo na obepemwa na se wan so da ye hu Okomfo na wan ti bibi wo mu se wo ye no kwafo na wo bekwa me age usika dia enye se ye wa mistake on say bi wo ho no makoma ye titi obi ti mi fro se bosom se me mra wa akom tete na ye mesere because ye ti wa ye ti sumane ye ni ahohom di nkomo wo ti ase ye hu ye bosom sign eti asem a wo kan wo bo sumane me hu se wo boa to nti bi ma media zo me ka sa akoma kan bosom ne se bra me ha sanya na nkefie ha yema eti ya na omo nhye no so mutimi frɛ no wo pe wo ha be hye se wo de adwene kese ye besua bibia kobu nkrofo e ba sa suma no wo frɛ ya krobe hu suma bosom ede ne brɛ wo no obi nka nkyerɛw wo frɛ wa no tumi ne ka kyerɛw ne honhom ne ka kyerɛw se ye metegale kunne memi sei me pese wo tete akolai e ma no e kɔ boa enipa
enya wo kura wo nipa na obeka wo nya se fitin ya no wo ba na ye je wo anase se ye hwehwem ansa eti saa na meka kwesi enti wuntimi emfa wadwene eme kan kire me sese so do wadwene ka bibi kire me a na se ye abusa fi ne ye mfi wo se wati ase wo do wadwene create bibi se obi se be so ye hwe be ye se na hwe me ho odene ne ma yi a fi ne ye mfi obi wo ho a yi enipa 100 se omu gina ho se emu dodo se na case enya omo abenya be 40 won se enewiase mu hanomo no emlante epre emaba epre ewiase ni epre wesi mi wani mi chewe wesi wo beto me wesi ba bia mi dibredro wesi sei eti ama challenge aba nipa mu eti ama enipa mu ade sisi obia kasa se ne wo pe obu ane maame ode na ba wiase wo mu no opapa ode na ba wiase wo mu no oni odokura de masade obi bakura wakofa no obedi nani ama oba na dome no eti no me de empere mu dome awale mu dome ebe mu dome ema ne yeye adwuma mu nyina dome obi okoyi obi adwuma timi bu ne kwase ama ne dome ti kese de edoso wiase kese de wo ho pa eti obi ana kese timi nya na eno ne e kan se obi a kese entimi nya no ni de obo na blabo yi okay na se wo kwa blabo yi a ewiase wobetimi aka asama kire panyine bi wonim se de wo kan eye no kore esese panyine ne sesa firi sa atibie no otimi bua afoforo anasa ade a wo ye no wo be se wo bi abrabo a eno wo kan wo kese wo nya oso adwuma yamfa ne se me som bosom minim se biti she bosom ase obo me ho ban akwan afa nyina mu na mafom obi no akese me ebenyawo obana be ye bambo ade a edikan tuufo ne se obi tia wo na so a emfi no fa wasem beda nanam menam enipa we manya ne mfunso wa bomani so enipa manya ne mfunso wa di matem fo asem beda wo maame ne wo papa wo ne bedi wasem mama wo se nipa no wo sa esu ne ban na tembia no o ebi munya katwia because o wunti wo hu se wo de wo pe eye bibia wakontoko ewe nyakopon kura se woni mu wokonko a onko bi ma wo se wo se wi ase wonam ho na wo se wo de obi aka wo so be ka ne bi woni ne be kontoko a wo be bo no be ye ni se ya tembia no se ukofum nipa no nko ana se waye bambo kura na ebenya wo age se wodi bem dia enya wo te nipa bia no fabuo na ntesa na metimaka so wo bi ya wade a jama tumi na woni ne nam so wo som bosom dia jasha suman ne senka hwe so hunu de wo kan say ye nokure ade bia wo ye bia ye no nokure mu na se wo ye no nokure mu obi ye obi bia nya wo da ti no obi wo se wiase mu ami obi we ye na de enya no wono ni ti mu ni na adwum na koma ni da fita ni su ne ban ni da fita wo na wo hu ni se wonye enso nokure no woka ti se ni pa no ye ni bibia enya no okay sa na tie ekwan be na me fa so a me reverse no me a me maame na me papa ana obi aka to me so age sa wo hwe wa blabo no obi o wiase adwuma nyina wo be ye sika to ne nsam a enyina obi o be kwa akowale awale ni nyina obi o ho paawo awo ne ma obi o ho yale onte ase etikese de wo awodwo ho a wo be wo hunu na sa ofu obi a wonim de a wonim amamre ne amane nim sunsun mu ana woni tumi pa ne nam a obetime yi wo firi mu na wako hu dwato ama se aberewa bi ne wo fie no wafom no na so wo ani no wo se wa sunsuma fom be kɔ ene na akɔkasa na ade a wode se wo no o magye de amasa tumi kro na wagyawo na efino kro no wotu anamopa okay na se nipa na wue enipa na wu a de ya ne ye no wo se sunsuma sam ne de mimi se ne de wo ka ne sesia no se obi freme ana wo fre sunsum bia nipa oni tumi ne nam ampa tumi ne no ode asam ne be ma no ana se me wo freme a me ye abusa me ye abusa na se wo nipa no wawu a asara sa ade ne ye bepe nipa ne na so ana se ha ye frɛ nsaman se saman ye ku obi petuwo ne sa ne ma ne ye ma nipa no so twia ne so ka ye frɛ nsaman se nti ye do be kon nsaman ho akobusa ya frɛ sa nipa no ebusa na dwatoa ama no oso dwatoa ni mu wi a ansa ne do akoye bambo e de ama e ba sa nipa ne begyaa wow saman ne begyaa
sa eno ni nyina ye suma ne na be kire ho ade me ntimi ntena afidie we so nka se wo ba ye di we na ekoya ade na mo na ebe ye ya na enye ye ni nyina gina bosom eso wow ayana sometimes mo ka se ye wo fie so kes e wo ho ai di nipa so eno ye bebre ye wo mo a o makogi bosom na o munya ba omunya awale efie ni muwuwo sikeni ho no makogi tumi bia be fie ho se tumi ne meboa afa tumi ne beboa wie ya omu ye tumi na tantade omu ye no rough bosomu nya papa mekọ asole meye sei mumia nsesa nkotumu eti ebasa na suma ne koni kromo a beye na adie na ese fie wo na ma beye di ne hugim to be sefie oni banyina no omu se o eye no me bosomu okogi baye na edi wo musunya enya no kore suma ne kọ wa firi adie ne mu kọ efisa mu di fi ensuo keka no sabi pilot sam eniema ensem fata keka na wo hu ni se de obeboa mo ye ma mo no munya wieye no emfaso bia ni ni subiem obi aso wo kwa asoro mo gya na to obekọ ni kurom na so wo kwa mu be se na ensam ye dey ehefio nti na ma mo koje ne bae saa de na ehefio nti ma mo koje ne bebe sa be di mo so be sa be di munya saa ne tie yesi efie bia wa pam eti ya fa se ni fie apam eti mi da ne kese mama bra bana se bi na America no obi nso fie suma ne wo ho a aka Okomfo omode ye adwuma gididi omode ye ebi nso fie tumi ne wo ho a esi nkonya a edi hene a se bi omugu so ma suma na aduane a se bi fie ni mo aye fefefe ebi nso fie no de chese wo toto ade na se ye bone ma no ti ade ye ade tantan ye de e ma no eti no wo to na sawra mkura to baby e ba sa de fie no adada mpan beye ofie obeba be di so abe sefie ho no ode ahye bosom no sa na ya na etie eti no sa no se enya bosom na ade hye bosom na otimi take action wo me take action bia suma no okọ se me ahohom wo me suei na se manfa suban papa ene o ma nantena mi bu nkrofo me nza nkrofo me di ewu me ye ne me nsem fata bibia ne amemo o ma so nte na me de mi peye bibia ono okọ a di aka wo me hu nyina ye konkosume de me ye bia no eye ntronko a bibi papa bia ne we be firi mo ayeden aba eti no se bibi bona etomi anase atufi on sa amaso obeboa wo sebe won e ba so na obenante opewasem opeso oboa nkrofo ena wo nam kuntuna se na wo ye ne ensem fata ena tumi na nso ogu na ni maso wo koja na wakwaja na se bibi si o se bepede okọ se tumi bia obabi ofiri bai ohun bia woni fi a wote wo beko no me ana e fa na se eduabo enyepe no me asem no on se duabo eyete se obi afre ensuo ana se tumi bidi abo dua enu ni nya no etimi hye wofu etimi hye wo nan ne ade ema ne kunu ye won no me case chese no do de nanu akese so obebre ade ado nsa beso bia enyeye eni duabo ni gina eyi but difference ye de ewo mu okay ese no me no de hye wofu David no me de hye wofu obu abonso aso ade atonsa sebe otonso kro beboka otonso kro beboka duabo de enya wakadem amowo bubu akadem apura tete ewu asei ena no me de wo bebre wo wi asesa akopum so obi semiti wo kasa nim ya na se dada setina brabo aye boyi bra ye bebre ni hia se ke hwehwem hwe ebia ni ye no me sa pepe obi wo no mo wo skapa anso ne ho nto no de bie ne ha no hospital o kina ne ha ebi wa no akofum obi ana wafum tumi bi ti wa mpe ho asibla wo bo sa o de sa na de akun wo de sa na de aseo eti ewiase no sabi baby e wugidi wo hu ni se etache wakoma opese wo ye bia peni papa panche ko na wonyi mfiri sa wo ha na wiase ye wo problem pa wiase ye wo problem ye ni panko ade ye de mfomso ye de e wo ye ho eno nkire se wo betena se di akowu wo betena se ama sika nyankopon bo sese wonya na sa so no onsanka obi won mo agiso ko obi nche no agebosia kora twia ne best school fees agiso ko obi nche na sei obi won so wonye sika ne pan so ntimi nya japade obi wonye sika ne pan so sika ne ntana ne nsam eno obi nya be 1 billion sese demand sika ne nyina abehye
no uhwehwem na ye beya e beka kyerɛw so obi na waye no mfomso e beka kyerɛw so tumi bi na watia ne naso so a ye beka kyerɛw sanity. Wow. Na me person bisa question we. I don't know whether say sa question we e duabo anase e no me. But me person bisa. You say it me bo bi dua na wabodam. It me should like edu me will be no abodam. Say na me kan wadwene mu hyehyew na say wo ye bibi enye ya nyedam na abebo. Nipa bia wo ti asase so na wo ho ntɔ wa wo bodam. Ye abodamfo bebre na mwasase so a ne ho kama. Wo sha atare didi wo yere wo man so kɔto wo no nko kasa kasa. Efise nsam na efa ne tirim na adwene nyina kyese wonim di abrabɔ no wonye. Eti abrabɔ no kɛse de ɛbɔ wo dam. Nti sanity. Yes, a dumb baby in depression. Debbie. Say no ano no wo ye bibi enye ye wo hu so obu okura kɛse ya domino ɛwɔ ba mu nyina ba emamu. Oteti ni fie wona mo ano kasa kasa. Opon adwuma kro be wura fie aye asem. Ni nyine bu abaye no me etime ye wosa. Okomfo bia ne tumi dane no me ana. Just a Okomfo a wo tumi. Ɛwɔ abosom ne ahonhom. So wuni saa ne ma ne dia se ne de media no so no. Azan Okomfo nso adɔso. Ene obia prebibi. Enti no ni nyina ye nipa nani ese wo ma ne da wasa. No obepe Okomfo papa ana asofo papa na waboa no sanity. Question baby say sometimes a man for table sapa. Oya na ombisa say Okomfo akasa yi. O se di se ope obi a wa ben a o ye Okomfo papa. Ne kwan be so ana mefa so me hu sampa. Esimesi obrenten we ye Okomfo papa because you say back tell you Okomfo kura na ubompa ya wutimi hu no. Mimi say nipa bebre kura nimme. So mutimi hu me dai no akopem media no so no afa number. Ebu wonu ma wo so daye no otimi so daye hu me. Se meji na firi wo ha omo eno no ebi wo hono ma ni fie tumi bi wo ho a obi wa tegale wo ni fie etiamframa wo ni fie na bosom ne pese me na memmoa no me na bia menya abotra aboa no bosom ne timi koyi manim dua ne de kire no eti bebre frɛ eka afo hwehwɛ media no so a obo so akopie face ne so wo se me hwehwɛ media no so na me kopie so eno no de nyankopɔn ne nanam na ayi wa ma me obi wonso so a wo hwɛ Owusu ene wo ban Okomfo papa wo a wo steady ne ba akumienu a wo behu Okomfo bone wo a wo behu no die nipa ne tie sebe ne niema bi a bewurawura mu no wo de behu papa ne bone sa ne tie. Wow wo de behu papa ene bone ofo na wo kasa yi mu na person bi se wasem bi wo kasa yi ni wo se obi wo no mo a wotimi hu wo ne daye mu obi wo no mo a wotimi ekwan bebrebe na wanfo fa so a omude hu Okomfo papa omukọ no ho ma oboa wo mo but ene abibre mu hanu no e free bi creativity ye hu ne se obi abekasa se Okomfo we me fa kwan we su na medinya no obi betimi de na adwen so akọ akọ na wutwa na se kire wade na se bosom ne kire wade no wanya ma ho na bewu se firi wo ko no wa bra bone esesa eniema bi toto wa na obefra bekasa wa ye bone wa ye mfumso ye meka nkire wo no apa achew ada ho so ye twe waso wie a afọ bewu se next time no nkoye obi wrof obi onim de wrof sa woti ase ni obi a na ye no wrof wo media no so obi wo ho no mu ahonhom na afre no memetime ba bi na tumi na abewale me se wo beboa nkrofo odni me beye adwuma ma ankof tubusom se me di beye bibi fise na me wo makontum a me ye madwuma ana me ba fie so me ye madwuma enti na enkoba se me nenam se me kofa bosoma beye adwuma me wo ba besi atese me da bi sabi sunsum adwuma na eden pa se wo be ka se o ye sunsum adwuma ade a me hunu na wia we ni a me makoma be bo me pew no wo huna wo bewu eninti na ma ye dwale ndro ye saa ne ma no etinya sa wo so we ana abeso me ahwe wo so me hwe a me hu mi a me kura me hu me ka kire me suma se nipo wo beso yen e na ahwe wo so start say ye benya no saa ne yetie ti suma no so be start wo say wo benya wo kama wo dwene se wo wanyame wo be ye me azan wanyame but ka hunu say ye be kire wade se ko be ye na wantimi ama ameye anase bia bibisa sa wo ma eno na de nsam ne beba ti etwia wo so ka ba hu sese tumi ne ye wo adwuma be ko baabi no ni aka kiro se wakoye sunsun kese bi wrof eni ti na me kan akasam se obi ho no watia honhom na so bebre tia honhom na so wo se da ko so asofofo
Okomfo titiro mu wo de hwe onfiu edura no na no waye ohun adwuma se next time no won so obi nhwe obi timi frɛ na na mbe ya busa nso no waye Okomfo le opese wo hu se waye Okomfo ana wo yese bia wo gina wo nye Okomfo azana wo ye eti sunsun ne beka kiro se wo nye se usuba ti se but wo tie busa na wo ne se wa hintasam usu na bosom ne ka kiro wo hu ne se wo nye papa e kire no owia no waye ohun adwuma enumre waye ohun adwuma na se wo nabu ana se wo nsa ye wo ya na ho tutu a so obekọ baabi ana wo kọ baabi ne ka kiro so afom sunsun bia ehọ na abekai wo be so dae wo be badwato na bra wa bre no eti yeni sunsun mu nipa bia rof no bia ne ye no rof ti sunsun adwuma eden ye nhyada se ye fato ye ho so mekura me nimre no ede pa sunsun adwuma no eden ye nhyada se ye fa ato ye ho so kofo me bisa me last week na me fa me kasa twetwe ni nyina emla no awie ye ba ye no me ne so bia se no me wo me so na se me ko ware a no me ni timi di wo ba ne so ana me yemu maso ana okay de wo mu ni obi wo no odome no wasefo nyina o obi wo no otimi kasa ade a wo de ayemi wo bebra ma wo ma no na nankanso mu nyina bebre wadome eti obi wo a wo ye oba wo no wan wale da woni mema fo ne wo ne manyina emema num ne wo ne mamienu sanso no wo ye ne baba anso wo eti eno no asese ntem na mape wo nya wale sa na ye ne baba wo so ade mo nye sa na ye ne baba ma ne baba eti no me de etimi obi timi dume se wo no wasefo nyina ene se omo ye ne sanso omo anya ade o se bia ya wo na wo ye nipa na hye no eni nti na wo de abufu kasasa ya na obi dumi obi a antoanse no wo de abufu be ye batu wo wi a na wanu ne ho sa amre no so honhoma so mo awi efise abufu ne de wo de aye no na de ne kasa wo ebia wo se nipa wo fie be ye hwehwe nto wo no o ton wasa ama nipa na kumprepo ti esese nipa bia wo to a wo hwe ho yi na wo ma de buo ebe wo sa mame ndane mayi kakra fa men fa ne say me boss adome me because of say me wi ni sika ana wadome me eti se me boss no su ko wi obi sika no me no odome me no ebi betimi a divert akono so ana obi so wo ho a panyini no obi kura akonya na asem no otimi ka say wo hwe media no so kura obi timi ka say me dome wo mema wa bre be mo be walo nso bia so be bre oba walo bia be bre de obe yi usika eno me na depend say de nipa ne be ka no eno na di sensunsuaso ne banti obi wo a odome so wonte de obe ka no wo ba no ko fa na na nso wo bre be ma nso ko fa na wo bre nti nipa de be to mu ne say ade bie duru mre bia ye busa wonchi de be ba wanim abusa ye de firi wanim bo enya de esi atwam de eba ye se kwa abusa ko de di wanim a eba enya de wo wachi esi atwam de esi atwam de be to no ena ese wo kohwe na wasi ano kwan sa de ebe to no eno na etwa se okohwe na watimi asi ano kwan ye de akasa twetwe ni nyina eba no awieye conform last week ye famra na wie yo de metu nkrofofo ne se de bia konfo ama ewiase eden obu wa be hia ne se wo ye nipa okura bodwe se wo ye oba otise esu no wonye nipa ti ye besere se enipa bia wo na mo ahwe ho so yi wan konya asem kese ewo wabrabom ana obi anome wo esese wabrabo wo ba na abefo be ma na abefo hwe ho yi wo asade ni bi da osubia nso to ho anamo na yi wo firi mu anya sa ebetimi asel no me de ye de ma na wantu ho anamo be da so akopim so obi ebi kura ye de abra wo ni wasefo ebetimi so abefete wo mo ti ebesere so obi ahwe ne ho yi no ma na ninye den enda wo ye besere se obi abehwe ne ho suye na omano ani enda ho edo bi ala se o jemreje na hwe interview e de som wo no edi nkomo e de afa no me ho ene direct ye e de be si eduabo eso ene esua de yie pa no kwasem ene conform ya tino bibribe ase we be ba me no mienu si edu bi bone anase ye ya de bi de tie obi a ye be hu kwan a ye be den ye be fa so na me de duma de mu chia me ye frɛ me kwaku abrantie me ne konfo ba na namba
edi a share din komo e de fa sunsun mu asem ayato ne din se no me eho ye do biara se so subscribe to your YouTube channel and subscribe no me notification bell so de be drop video be first person also will say to me aka yakramo bye bye.